Meda wo meda mu da mu nyinaa na nkyerɛkyerɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn mfa sika no ma meyɛ sɛ wɔn kaa sɛ meyɛ dɛn mempɛ saa sika nyɛ dɛn mfa mmara na kɔm yɛ dɛn mfa na menyini kɔm kɔka no wɔ fie. Nti hwan na de wokɔto bɔne bɛn na ɔyɛɛyɛ a yɛde wokɔto prisons no? Ɛyɛ mutu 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 keys. Wokɔ wiae anaa? Mankɔ wia. Na ɔyɛ ne dɛn? Tɔ tɔ metɔ metɔ atena so ayɛ ne yie. Nti sɛ na ɛyɛ akorɔnodeɛ anaa? Ah, moto no nso, Fada, deɛ meya koraa sɛ mekɔ kwan so a, waa so na moto no mede ma wo. Waa so na moto no mede ma wo. Mekɔ baabiara, mekɔ menni nka sɛ mebɔ me ti so na mene busuani hɔ. Mekɔ baabiara, waa moto no waa na mepake, waa na wode si, metumi de si veranda mu saa tama mpɛ because me. Nti, nti ɛno ho na maa wokɔdaa prisons no? Ɛno ho na maa meda prison no. Nti wokɔdaa prisons no yi abɛn? 2019. Ei! Nti yɛgyeli wo anaasɛ yɛaremande wo? Yɛgyeli me. Yɛgyeli wo sɛn? 15 years. Yɛgyeli wo 15 years. 15 years. Sɛ wakɔ wia moto anaasɛ kɔɔdo bɛn na ɔmde wɔn so wakɔ wia. Ayi wɔsi moto no nso wɔn sɛ wakɔ wia nso a no no complainant wɔn mu complainant. Nti hwan na kyew polisifoɔ na kyew wa anaa? Ɛɛ, akoa bi wɔ hɔnom, wɔse ɔyɛ moto fita, nti hɔ na mede no kɔɔ no, mede kɔɔ hɔ sɛ ɔnyɛ dɛn, ɔnyɛ ma me na obi wɔ nsɛm na metɔɔ no. Nti ɔnyɛ ma me no sɛ ɔyɛ informant no, ɔno nso ɔyɛ dɛn, ɛfrɛ wɔn, saa akoa no nso koraa ne number wɔ me hɔ sisi yi, ɛna ɔno nso frɛ wɔn, ɛna wɔn bae. Ɔno kɔmpire moto no si hɔ sisi yi, kɔmpire obiara ma wɔn sɛ mo ne moto ayera. Obiara ma wɔn sɛ moto ayera. Enti seesei no, abusuafoɔ no se dua no a wabɔ no, firi prisons hɔ na bra bɛtu dua no anaa? Wɔn wɔn no kyerɛ sɛ ayɛ sɛ me m'abusuafoɔ yɛ dɛn ɛba wɔn hɔnom ɛbɛkyerɛ sɛ sei ne sei na asi wɔ ɛwɔ wɔn de ɛyɛ me ne wɔn de hyɛ ne ntam. Ɛna me maame nso so kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛyɛ a ɔ meka kyerɛ no sɛ ɔde me ka menkɔgye na ɔdidi n'atɛm no. Ɔno ɔntumi nan si hɔ nnɛ nti ɔntumi nan si hɔ kyena. Ɔbaa no a me ne no te no nso no a ɛnam ɔno nso a me ne no agyae no, meka kyerɛɛ no sɛ ɔno nso nyɛ dɛn nkɔ fie hɔnom. Ɔbaa no nso ka kyerɛɛ me sɛ ɔso ɔno ɔnsi hɔ nnɛ nsi hɔ kyena because of wɔn mu nim deɛ nti me ne wɔ me ne no ntam. Wate aseɛ? Because me mfa no sɛ ebia me because me maame ma yɛyɛ tu pɛ. Yɛyɛ tu me ne me ne nua panyin biara bɛka sɛ me ne nua mewɔ panyin nua panyin a medi n'akyi me ne nua panyin. Yi tu pɛ deɛ ɔdi kura no wonya wonya 15 years kɔ menyini menyini koraa bɛ wo koraa ansa na maame bɛ wo bɛ wo m'akyiri ba nti ɛnam saa de akyinnyedi na odi yɛ nti no ɔsɛ a wotumi sɛ odi n'atam de na ayi nsɛm na nipa nso ɔkeka kyerɛ nyinaa yɛ den ɛka kyerɛ nti ama maame so yɛ den ebu afu maame namba wɔ ha ansa na ɔbaa no anam ne ne kyɛ no so yɛ den ɛnamba so yɛ den wɔ ha sei. I see. Mɛgye saa numbers no nyinaa. Nti sɛ metie wo yie a, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ w'adamfo no sika 50 million no na ɛkɔfaa moto nsɛm baeɛ anka wɔnkɔ prison. Ɛna Yes, sei no, yes. dua no nso Ɛnyɛ anya saa, no. ɛnyɛ saa sika no anka me prison ka menkɔ prison. Nti Ɛnyɛ sei saa no, sika no dɛ, anka. dɛ, dɛn na wopɛ sɛ, dɛn na wopɛ sɛ menyɛ ma wo? Me deɛ mmoa na mpɛ sɛ mboa me na mo sɛ sika nam magya ma me a. Sɛ me deɛ mesi me yam me nka ɛmmoro so ɛyɛ 50 million pɛpɛɛpɛ sika a mede maa no ɛboro saa ba 50 million a me meka kyerɛ sɛ ɔnyi mfiri mu because deɛ ne ɔpɛ no koraa na ɔne ɔpɛ ketewa ba me ana nkyerɛ sɛ ɔnyɛ dɛn wɔnyi saa na ɔmfa deɛ aka no ma me ba me nkɔka sɛ ɛyɛ si a na ɛyɛ si dabi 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 saa yi koraa deɛ meyɛ saa koraa deɛ Nyankopɔn koraa bɛtua me ka. Nti sei no, sesei no sɛ meyɛ na wɔde 50 million no brɛ wo wɔ prisons hɔ a, wobɛda afiri prisons hɔ aba na waba abɛtu dua no? Ah, sɛ sesei no no, ayɛ sɛ nka nka meyɛ appeal no nso na nka mɛyɛ dɛn? Ɛbɛma nka maba fie hɔ. Appeal? Ah. Na wofaa lawyer? So bi ebi ne sɛ wobisa mi yi, ebi ne sɛ lɔya lɔya no ɔsi 50 million ɔno nso namba wɔ ayi yɛ ɔno nso n'ano ɔfrɛ ɔno nso si nsɛm a ɔkeka kora de bibire kora mma adwe sɛ maame kora fa lɔya o maame di kan fa lɔya no asan fa bi so kora nsɛm a ɔkeka kora ama ama mmienu so maame di kan fa lɔya ka kyerɛ no sɛ sie ne sie sie baa ne ntumi wɔn kama no kɔsii. Nti sei no. Sara wonim sɛ maame nti mefrɛ ma mefrɛ maame a maame tumi ka kyerɛ no sɛ maame mfrɛ no bio. Wofrɛ wo maame a wo maame sɛ mfrɛ no bio. Ah Wɔka kyerɛ sɛ nyɛ sɛ ɔsoma nsuo no bi ɔsɛ ɔnyɛ obi wɔ fie akora a ɔbɛtumi ayɛ dɛn ama ama no apɔɔzen nea ampɔɔzen nea ɔbɛma no sika no ayɛ dɛn wapɔɔzen nea ama no fie because magu m'anim ase. Na wo na wo no nwi anaa? Dabi. Ɔnnom wii da. Mennim hwee nom. Ɔnnom nsa da. Mennim nsa ne ɛyɛ saa ɛyɛ saa. Ah, woyɛ woyɛ kramoni anaa? Meyɛ kramoni. Ah, okay, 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 okay. Ah. Ɛnyɛ easy o. Ɔbɛ obi maa mi o. Wɔn deɛ ɛyɛ mmea koraa ne sɛ mɛ si obi asi amɛhwɛ me da. Since mɛka sɛ nka sɛ nka mfa no sɛ ebia mɛka sɛ nka ebia madamfo ni na asɛm na ato na sisisisi fada obi ansi ha da ɔno nso ne nua mo dɔɔso ofie o nneɛma nyinaa nyɛ sɛ yɛ mekɔ kwan so totɔ nneɛma nyinaa de brɛ ɔmo fie hɔ nyinaa ntumi kɔ fie otu ɔmo sika ntumi yɛ aduane ofie ɔkora mu. Na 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 me ba ma mu sɛ wo time a na wopɛ 50 million no de afiri w'adamfo no na wo struggle no saa time no wobɔ w'adamfo no abusuani bi amaneɛ sɛ abusuafoɔ mo ba wei wabɛgye me 50 million nti sei ne sei ne ma te koraa sɛ wopɛ sɛ otwa squad ma me wobɔ w'adamfo no abusuafoɔ amaneɛ. Wogye deɛ ɛti ni ɔno no Saa no sɛ meba fie hɔ nom a, wakyerɛ me sɛ fie hɔfoɔ no, wɔn ano keka nsɛm nti no, sɛ sɛ wɔyi no biribiara a, na menka hwee. Ba na mowɔ obi wɔ hɔ nom a, na megye no di paa wɔ fie hɔ no, yɛfrɛ no Edmond. Ah, Edmond no deɛ, ɔno na nka meyɛ dɛn, meyɛ abɔ hɔ ama no baeɛ. Ɔka asɛm bi kyerɛ no, asɛm no a ɔka kyerɛ no na maa me nso meyɛ dɛn, ɛmaa me nso megyae baeɛ. Wɔn deɛ, Wɔn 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 ankasa wɔn ankasa ayɛ aware sɛ wɔn ba no deɛ wɔde no ka. Wɔn Okay. ayɛ aware. Okay. Wɔn ayɛ Na kɔ na ne Kofi sɛ nkyiri dua mu no a. dua no ekum w'adamfo no wieɛ no ɛhante w'adamfo no abusuafoɔ te sɛ deɛ wokɔtoo tuo sɛ ɛyi enku n'asefoɔ nyinaa no ɛhante abusua no anaa? Anaasɛ ɛndeɛ afei na me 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 mehwɛ sɛ ade no afei na asi. 2022 yɛ mu na esi nti mehwɛ kɔ mekyerɛ mefrɛ ma kyerɛ no sɛ mehwɛ si 6 months ante biribi ansi a na ɛyɛ Nyankopɔn mpaebɔ asɛm na meka kyerɛ no ebi firi Nti hɔ na na wɔde mato blacklist kora mefrɛ na memfɛ wɔmfa bio ma na ɔso ɔno no bɛtua sika no ma me a wɔde no ɔgye wɔgye ne maame namba kora so yɛ dɛ wɔsɛ ne sika no ma ne maame na maame nso sɛ wɔnyɛ dɛ ɔmpɛ sika no sɛdeɛ ɛyɛ a akwadaa no afei na madi n'atam deɛ ɔmpɛ sika nti ɔnyɛ dɛ ɔmfa me sika nyɛ dɛ mma me na me nso sɛ sɛ mma mma me anso sika no ma me nso menso sika no mu okay ɔde ase wɔ mu okay mate aba ase sika mate sika asɛm ne sika sika no deɛ me nsa ka sisi yɛ na mepia a meyɛ api no na mepie deɛ a mekɔ a mekɔ da no mu bi a na mɔma mu bi a yi koraa sei koraa no bɛma ma namba no ma wo na wofrɛ no wobɛka maame ɛbɛtumi ayɛ no ɔno ankasa nim. Na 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 ɛsɛ sesei no sɛ wonya 50 million ebi a woyɛ appeal sɛdeɛ na lawyer kasa na sɛ wopie a wobɛkɔ akɔdane dua no ama saa dua no a ɛkum akwadaa no a wadamfo no ne sesei hanteɛ hanteɛ abusua no na sɛ abusuafoɔ no nso ayɛ ready sɛ wɔmpɛ sɛ wɔtu dua no a adɛn na wɔn anya appeal na womfiri prisons hɔ na wommɛtu dua no ma wɔn ho ntɔ wɔn anaa wɔn nso wɔnyɛ ready sɛ wɔbɛyɛ saa. Yeah, na ɔmo koraa deɛ mo koraa deɛ me ba ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛba mo koraa mo ka kyerɛ sɛ mehia no ɔha koraa. Hwan a? Ɛyi saa ne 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 nua ne nua bi wɔ hɔ no ne nua na deɛ mede ne namba na ma wo no. Adɛn na Ɔka wohia kyerɛ no wɔ sɛ adɛn na wohia no wɔ prisons hɔ? Sɛla wotie ase asɛm no si yɛ no woyɛ panin yɛ yɛ yɛde wɔn de asɛm ato w'anim me deɛ me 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 nankyim awia bi na madamfo bi ɛyɛ madamfo bi firi ɛna ɔyɛ dɛ ɔbɛfrɛ me sɛ obi so hia me obi so hia me na nipa no kyɛ deɛ meyɛ dɛ ɛyɛ sɛ ebia na ebia na ɛyɛ me papa koraa yɛ na nyɛ ɔno nti bisa na no bisa sɛ wɔn anyinam sɛ ɛnyɛ no sɛ wɔn anam sɛ meyi saa ɛna sɛ wo na wo ne yɛtwe adamfo no nam sɛ ae ɛna sɛ wo na wo na ade gyantrɛ no nam sɛ ae sɛ anade nsɛnsɛm na wɔtete mu ɛnam sɛ saa na teɛ saa ma ɛda dii no wɔte sɛ wɔanya aboterɛ wɔdidididi matɛm bahat bahat. Sɛ asɛm bi saa si koraa no a, ɛwɔ sɛ minya aboterɛ na menya ayi. Na me nso, Fada, sɛ me nso meyɛ m'adwene sɛ mebɔ ɔyi me busuani abu kwan a na ɔpɛ sɛ ɔfa so de me fa so no, me dɛ ɔka no koraa na ɛyɛ, na ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔpira me gu dan mu anaasɛ nka ɔyɛ dɛ ɔku me, woka nokorɛ because wɔɔl bi a ɔma mehwiriiɛ no, Ɔwɔ Matadi Kyekyen ase, wonim hɔ Matadi Park no, Water Works fɔ no wɔ no. Wɔn bi a park no so, ɔwɔ mmirika bi ɔmaa me kɔɔ ɛne no, ɛne ɛyɛ ne sɛ ka na nyɛ obi a me ho ɔden anaasɛ mewɔ fi meyɛ fit a, ka ebi a ka metotɔ hɔ nom a, ada sɛ wɔn de adeɛ bi bɔ me tirim aku me anaasɛ wɔn bɛyɛ me de mennim. Enti, enti Kofi me ba o, wo dɛ twɛn no so na yɛnhwɛ asɛm no ankasa. Time a wo yere yɛ anyɛ yie a, Wokɔɔ ɛyɛ baabi mmienu a wɔka sɛ kɔtɔ tu aboba ne nneɛma berɛ a wokekaa wo nsɛm guu so no. Wokɔbɔ dua no, wobɔ wo maame amaneɛ sɛ, Maa, baabi a ade no aduru no deɛ, mɛkum akoa no. Wo, wobɔ wo maame amaneɛ? Ah, maame deɛ, ɔno koraa deɛ ɔyɛ aware sɛ menim, me deɛ meka kyerɛ no sɛ mekɔbɔ dua. Me Woka deɛ kyerɛ, mebɔ woka kyerɛ wo maame sɛ wokɔbɔ dua? mebɔ bɔ maame amaneɛ. Ok. Kofi wonim deɛ. Na ɔnye me, na ɔmaame no nye me nni. Ba wobɔɔ dua no a ɛnyaa no na ɔkuu no deɛ, ɔhunu sɛ ampa biribi wɔ hɔ. Ɛnti wonim deɛ ɛbɛyɛ? Gyina so wahu. Gyina so wahu. Na numbers no a woka no, wo maame number no, ɛne akoa no a ɔbaa hɔ no a ɔbɛkeka nsɛm ma ɔbo fui a so wohia no wɔ prisons hɔ no, ɛne wo wife number no, Megye ne nyinaa na afei mewie a, ɛyɛ mahunu kwan a mɛfa so na afei ɛyɛ maboa wo why? Na nti wokɔduru prisons hɔ no, wonu wo ho sɛ woabɔ dua ama wo nua awu? Woanu wo ho kakra? Me deɛ manu me ho paa, me kura aha me paa, aha me paa because me me kura me me a meyɛ nkakrakra tɔ taxi bi anaa mede kyɛ ɛno a me kura me san kyerɛ nkakrakra. But adwene a enya ne ɛba ne tirim ne sɛ kwan a ɔfa so ɔpɛ sɛ onya me ɔsa de me fa so no ɛna maa me nso menya adwene bi sɛ sɛ mamfa me ho adwene a wanhwɛ a na afei wayɛ dɛn wagye me kra firi me nsam abere a menyɛɛ no bɔne biara. Ahaa, kafra, kafra. So Na ɔho ayi, wo mma no wɛn? Wo mma no wɛn? O kyikyi man. Nti sɛ ɔbaa no agyaa wo anaasɛ? Ɔnkan. Ae, a wɔ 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 wakɔfa bɛma foforɔ koraa ne no awo. Nti wokɔɔ prison so wɔnsi wokɔɔ prison so wɔnsii hɔ da? Ɔnsii ha da, ɔfrɛ me koraa sɛ medi no di me. Nti nkwadaa no Ɔfrɛ wɛn? me Nkwadaa no biara. yɛ sɛn? Ɔno ɔde zia na ne to ɔno deɛ ɔno baako nyina yini, panyin no nyina yini ɛna baa baako. Abaayewa baako ketewa nso ɔno nso ɔna bɛrima ketewa baako so wɔn nyinaa wɔ Kisiman. Ansa na oyi ankasa nso wɔ Nkoranza Bonsu deɛ na mene te sisi a no. Nti sɛ wo mma wo mma yɛ nnan. Wɔn yɛ five. Wo mma Panyin yɛ paa wɔ five. hɔ. Ah panyin paa wɔ hɔ. Ɔkɔ SS wɔ Nkareɛ. Ɔkɔ SS wɔ Nkareɛ. Ah, ɔno koraa so ne maame o, ne maame na ɛhwɛ ne maame kakrakra o, ne maame, ɔno koraa ne maame koraa nim sɛ meda mu o, ɔno nim sɛ meda mu. Obi afrɛ me azaa, obi afrɛ me amezan biara, obi afrɛ Kofi, me amezan Kofi, wode biara. twa no twa asɛm no so, me producer ne ne odi nkɔmmɔ, why? Okay. Abusua, kɔ Facebook hwɛ, hwɛ baabi a wɔn gu, baabi a yɛdi nkɔmmɔ no. Baabi a yɛdi nkɔmmɔ no, wɔn na egu hɔ no. Hwɛ, Ghana prisons ni o. Ghana prisons. Ghana prisons o hwɛ, dan baako single room, nipa 56. Na wo nko ara koraa sisi a wotie me, wo nko ara koraa wohyɛ dɛm, woasɔ fine. Saa mmerɛ sɛ sɛ ayɛ hyehyehye hwɛ na nipa 56. Ras fa me kɔ UK anaa fa me kɔ aburokyire na hwɛ prisons na menkɔ ahoma no so. Hwɛ, hwɛ aburokyire, aburokyire prisons. Wahu aburokyire prisons? Wɔn reyɛ adwuma, deɛ ɔresua kente resua, deɛ ɔresua mason resua, deɛ ɔresua plumbing resua, deɛ ɔresua tiles. Aburokyire, aburokyire prisons. Hwɛ, aha yɛ Holland. Wahu, aha yɛ Holland. Ɛte sɛ kurom ha bange mono. Hwɛ TV, wohyɛ inside hɔ o. Obiara ne baabi a ɔhyɛ, TV bɔ bɔ hɔ a wohwɛ bi. Wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ wiase. Na hwɛ Ghana prisons. Hwɛ, hwɛ Ghana prisons. Kuro wei yare. Wei ɔmfiri prisons wei mmra no, na bɔne a ɔde kɔeɛ no, times bɛyɛ ten ɛna ɔde ba out. Because hwɛ, aburokyire yɛmfa prisoners no mfrafra sei because obi wɔ hɔ ɔyɛ murderer, obi wɔ hɔ ɔyɛ suspect, obi wɔ hɔ ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei. Na hwɛ, saa mobile or telecommunication azaa binom ne saa wo brɛ bo saa ne nyina ɛfiri prisons. Ɔkɔ no, ɔde nkontommire asɛm na ɛkɔɔeɛ. Ɔbɛba no na wasua sɛdeɛ yɛsi yɛ azaa kum nipa, yɛsi yɛ azaa ɛdaadaa nipa. Kyɛ sɛ yɛde nkurɔfoɔ wei nyinaa fra na ɔmo gu baabi. Hwɛ aburokyire prisons, yɛma wo gym nyinaa. Hwɛ, hwɛ baako, baabi a baako da, one bed, one person, one bed. Hwɛ, yɛma wo shower, student bed ne yɛma wo baabi a wobɛdware, baabi a wobɛhohoro nsa, baabi a wobɛgyime, wobɛyɛ exercise. Wowie a, yɛkyerɛ sɛ wobɛyɛ hairdressing, wobɛyɛ ayi tailoring, wobɛsua ayi. Hwɛ, wɔho yɛkyerɛ wo adwuma. Hwɛ, hwɛ aburokyire prisons na hwɛ Ghana. Hwɛ, ɔwɔ Ghana deɛ, kɔ Facebook wode hwɛ adeɛ, wɔn kɔ hɔ. Hwɛ, hwɛ abusua deɛ yɛde brɛ wo nnɛ no, mekɔgye sika no wɔ nsuo atrɛ maa no, ɛna nnɛ masan so akɔfa asɛm foforɔ aba. Prisons wabɔ dua kum nipa ama nnɛ yi ɛhante n'abusuafoɔ. Ɛyɛ sɛ ɔbɛtu dua no, nipa nso ɔbɛtu dua nso ɛda sɛ ɛda prisons. Wɔntu dua so a, wɔn sɛ abusuafoɔ ahyɛ ase ewuwu. Ɛna waka asɛm no 0543 989 989 ɛna 0247 989 989. Ɛnɛ nsɛm mmienu nsuo atere. Nyame adom, wagye bɛrima no sika no ama no aka bi na wankyi abaayewa no nso ɔda ne dan mu o po kyirikira mogya tratratratratra yɛku no. Hwɛ ɔho yie na wiase yɛ den. Menkye ayɛ nsɛm sisi. Hello. Wakyɛ odi wo kasa firi mpataaseɛ. Mpɛsaaso. Mpataapo. Mpɛsaaso ɛwɔ yɛ ɔso ne mu hɔ. Sahwi yɔɔ so. Daabi, daabi, ɛyɛ Mankranso. Ah, Mankranso. Ahafo ano. Ee, ɛdɛm wa o.